ni kwao odi eniji eni kwansha abrabo mu afutu nyamsum ani daso edi eniji abro ni panyina Sompa ba ebe sundima Sompa efe 93.1 Sompa ba ebe sundima Mama fiti no to Sompa 93.1 Na ya wani pama o na unu warada ifisa kudie munsemo ubenya abrabo munsemo ubenya nyamsum munsem ubenya aniji munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa di bro ubenya ubenya ninyina ubenya Sompa FM 93.1 Sompa die Emma Kefiapa Abusian for ya mama ha mama kwa bebra so mamuni ya maudo biso nsemo ya popo no wie ye ba ne ye de ba besomo ensem no do so pa na poso nie also for sure my god ye fisam embabo nsensem so de atoga se abrante bi aposi for che no e wa so ase abaton pesu aso e beto dwa se omde ne ko police station wakwa ko wu no wode nkyeremu abane enti a abrante no ko wu ye wo police station honom ko for ba ne kendi for ya no order resolution power new generation church asafuna no ne hokeni sabre ya papa na free mu na yiyo ho nsem no wakọ court akwaje injunction e de ato ayi ne so eno aso ye so for we sika sam no ntoto ye so komra so je fie mu akwasi brone ka ne se media budget review no wode koto mra so jafo anim na obo asem bi so efa akwasi brone ka ne se exchange rate no and inflation ho nsensem amba nipa bi no mo che so mo ne ya adwene sa akwan no so a enye yi hwanom and ne finance minister dia bomu ye be kone yakwa kodi ho nkom National Labour Commission so e che se ye omo wa pass sitak for one strike omodi ahye so no wase we eni amamra ni mu and also for when krase ni apapa memo ho nsensem and rebeto dwa se ma mi a wono na red district assembly common fund so wasama no awo mampani akufo ado ani menne kra no yetete se ma me no ednadwuma ato no mo ensem ne pa ne sei ye be komni akwakodi nkomo awie yi NPP amanyokuo no wonum abato aye da wonum anim na ne ya wonum ye nsentrefo nhemu ye ne yama ne bofo abetwetwe nkomo e de afa ho and awie ya ye tete se petrobo no ahyase ne epejane mu kakran oto petrol ne bo no ejina sepa ene anope na ebusiafo beto dwa se wonum eno anuane de ma yama ne yanuanom osuku mu ene yade a wonum eka ban ne di wo no nya semketo na so atadwefo wa wonum ate de na wie ye bebom e de a kire yere asede ma cloud internet Ghana open internet ye fast na reliable na bo ne dafom a ba bia ode be ye adwuma bia no ebejane na so ye nkototo ne pa abusu cloud internet Ghana ne ye kamfo de ama wo utua sika kuma bi ne ama internet bebre e ma de ye adwuma ye internet na ye de ma no se wia ne bebo se mframa ne befa se nsuo ne beto still ya ebejane na so na ye adwuma de ama open CCTV camera ye be install wadwumam anasa warehouse anasa ofia ne nyina ebe ye ho adwuma e ama se crowd ye see your digital security logs ne nyina cloud internet Ghana ye de ama dodo ye okuma se tech ya top high hono a abrosa bi no akuma uma rural bank wom no a opposite Love FM no
ɛhɔ ɛne ebutu Tabita Clinic sɛ menka say o prostate no mo yade diabetes no ɛmfa nkɔ baabi ama yɛnkɔ nkɔgye secondary bɛma medical catch say wadi 40 45 50 hɔ no mo kɔ no a mo ne ɛnkɔ prostate no ho prostate no yɛ sɛ edu baabi a wobɛdwo nsɔ na ate ya wom wobɛdwo nsɔ mogya di akyire wobɛdwo nsɔ ɔtenka sɛ dwo nsɔ no asɛ ntimi mma ɛba tɔto sɛm no a ɛyɛ prostate no ɛne ho yɛ atechuma no tutu amerika no fo ani kyerɛ Tabita Clinic ne yɛhwɛ o prostate no ɛmfama ɛna diabetes no so sɛ yɛ type 1 sɛ nkɔdaa ne nyinaa wɔn nuane nom yɛnya nkɔdaa nom akɔ akɔdi agorɔ nti odi asi kyerɛ no a na ɔte phone ho odi asi kyerɛ no a na ɔte tablet ho wɔkɔ akɔdi agorɔ no asi kyerɛ ne kakra bɛd na ne deɛ free ne padua no mu ne nyinaa da so te nkɔdaa no mu nti wɔn sɛ akɔdaa ketewa na wakɔ akɔnya diabetes ne nyinaa Tabita Clinic for Sefabra na yenye ho adwuma emfama ene mpanimfo die nyina yetutu aseɛ ne ahwɛ ne asa ede ama na Oliver na yesi nsu aba begina ho kidney no so asɛe ɛma wokɔ akɔyɛ transplant so a Tabita Clinic sɛ endida so ɛwɔ honom Kumasi o sofla alignment ono a wafru sofla interchange no a wode wani kyerɛ patase no wonsa nifa so ɛwɔ honom ɛna nkran so yɛ Madina sɛ wokɔ Takrade any sunyenso so a yebutu hono mo a yesomo ya Bolivia Enterprise the future like smart food abedwaso yes your food is your medicine is your food yes o banku no di wabeti ne di ofufuo no di na odi eho ne dokono no so di dem mu di ne nyina awie a na the future life na to so na anane nane ne nyina na enuane nuro no a nipadua na enya mfamfiri wo banku ene wabeti ne mu no na kese wayi dia future life mu na da bia ho den da bia ho fe da bia ya branch da bia ya babawa na okobasa omo osofla alignment ono mo yem papa bulaji multi home stores opposite wa ena wono mo ewo ena so Seba Clinic say wie omo ewo ohwim school junction ene barekes wono mo stroke no de aye obi a ose da so hono mo edema hey stroke no obi se wasa eso ntimi nsore wasa eso so ntimi nkasa wasa so chia na wo chia for ne kire so Seba Clinic ye tutu ase ne ahia ase de afri ne padua no mo ama hode ne kra ba echen kane no wobɛyɛ ɛkyɛ kane no wei ɛyɛ so Seba Clinic asɛm ɛne yɛka de kyerɛ wɔ no ɛba ne sɛ ɔba ne bɛrima mo pa wɔ no mu a ne nyinaa so Seba Clinic yɛyɛ wɔ adwuma bɛrima so a krachi ho bantam nyɛ koraa for ne kyerɛ so Seba Clinic yɛnyɛ ho adwuma ɛmfa ɛma ɛna cancer asɛm nyinaa yɛtutu aseɛ ɛde ama maame a bɛyi sɛ wiei watena se ɔtano so apatrapa new site hɔ no a yɛdeɛ ne die hu yɛ den for ne nyinaa akɔda maame a bɛyi na ntutu aseɛ ɛmfa ma second cell no a akɔda no de bi pie fie hɔ no mu a yɛsɛ ɔyɛ bosomba yɛsɛ ɔyɛ nsuoba yɛsɛ hɔ ahwan tɔ yadeɛ ne yadeɛ no kɔ yɛde ama honhom mu a maame a bɛyi sɛ menka nkyɛ sɛ fabra no bɛtutu aseɛ ɛde ama wɔn na ɛta yɛkyi a ɛwɛ baabi a wo bia no yɛtimi aba ne aba bɛsom mo mede ɛde nana yɛ abo amale bia boga wiɛ mene ɔhene yire maame akua yɛbo asiama na yɛahyɛ no nso kae sɛ Sompa 93.1 kaseɛ twa fa ha sɛ nom ɛwɔ Kumase ne mpɔtamo no brekɔ na wo hwɛ live ɛwɔ Sompa TV so o multi TV decoder no so me so wonya ya no mo bi ariska ne ɛde ama sanso na sunya ne ɛne ne nkwado ɛyɛ Sompa 98.9 bono ɛpo ɛyɛ mantamo enkranza kro na ɛyɛ Sompa 90.7 ɛkua boachi wa sempetia one ne dom no so asomo ayede ebrem Facebook no ɛyɛ Sompa TV Ghana and Sompa 93.1 YouTube so ɛyɛ Sompa TV Twitter ɛyɛ Sompa TV/Sompa FM sanso na betimi akɔ www.sompaonline.com ensem ne nyina ya krukra de akogo nte no okɔ anu akɔ sanim no akenka wo de ɛde afri okoko Veronica Jando one na ti akira ɛna wie wo hwɛ chinchin fidie no fruma ɛde amayera sante eboa Benedict ɛyɛ samufo afɛ nge brani adagye na ensem ne mu nkyerɛ mu nyina busua yɛ mfa nan mo I was for the most chassis de afi oswa for sure my god ye fi semba mbɔ ho nsensem so yɛwura Ambrose Derry na tena ye number ka hyɛ nso a bɛn na wɔtwe ɛne na kakra nie ɛna mranche ne maba wɔ waso ase abaton pesua so ɛkɔto hyɛ ɔmo police station bi so a sɛ Nyankopɔn ne fa akɔma nkɔma yi ɛnkiankɔ ankɔte asempa ade ɔmo so ɔmo branche baako a ye friend na ɛyɛ Salawadini ɛyɛ Sheila ɛyɛ aposifo akyere no na aposifo akyere no
mo edine dru police station a wo mo edine to cells ene sa ade e beche aposifo ba be ka chom sa branche no ewo police so no mo eye befo a na no mo kire so mo te ase a enye yenti aposifo mra no mo kire wo no mu ade crop party a esi yenti a wo mo enua na aposifo kire no na nne wo mo e ka kire wo se wa free mu ewo police so no mo enam so ma kekri mentimi wase e ko so ma branche no e ko to she eye police station no so a se yenya kopo ne fa koma nkomaye yankwa nkotie asempapa ene police station wo no mo wo mo apno wo mo enhwehwe wo mo tebru wo mo nkonya nyina ekeka edi egufom ewom sempanimfo pi no abam ebesre sa adwebre o emranche ne mabawa no enkoma koma ento mo yam na emfifimu enkoso ade property esi ya enam so ma owura no ehwe ne nkwa police so no mo e waso ase abaton pesua so na ne osofo a ohwe ma ye fisem bambo ho nsensem so yewra Ambrose Derry akwako chemu mrase gefie mu se ade esi ye ma owura ne free mu no so mo che no a o mo ade ne koto police so no mo no na ke so no ano no nte ne wase enti wode ne nipadua no e bo sel so no mo wo mo wo ba ko ho no mo e na ofri to fo mo a aposifo na ni ba o mo ho so no na ke se wo free mu a anesa wei enem mrase gefie mu e na osofo a o show my God ye fi semba bo ho sensem so yewra Ambrose Derry e de sansemi etuja conducted the operation met Slahadin, now deceased, from other people at the criminal hideout and attempted to escape upon seeing the police. The police chased them and later arrested Slahadin, 13 others. He was handcuffed by the arresting officers and was later released to go when he showed signs of sickness. The officers allege that the deceased, while running away, hit himself against a wall and fell down. On 24th July 2023, a post-mortem examination was conducted on the body by Dr. Ernest Boachi of the Confederate Teaching Hospital, who gave the verbal cause of death as massive hemoperitoneum, blood in the abdominal cavity, splenic rupture, and blunt force trauma. In line with the Islamic tradition, the body has since been released to the family for burial. I was your phone to where your swap for show my God, your fish and bambo huns and sem so you're Ambrose Derry and not yet in Canada. Emraso ya fono kwa adwuma no na ode sansem ye to omanima no pay se kikiri si ye e waso ase abaton pesua so a emranche de maba wa no kotosha police force so e waso ase police station no na ye bibia so munua bia na omo akire no a omo fisa police for no omo ani ni ye omo amfo na nru police station kra omo ebonu tuo no mpeso omo che so wuye e wo police else ene osofo a ohwe fisem so de akwakotu dwa se na nyina ye se owura no a ene de ne ho ne nipadua no ebo police for no omo cells no e wo ni mu nam so ma ni free mu abusua asemi eja afi na ensem we epiepie odofo ya adomu a ya nwumre kasie mu no ya hwase ebenya abusua no ya ne omo edi nkomo busa se ensem ya interior minister e ka no omo susu omo so mu se ehuma no nyantuto mu no yanto akasie no so odofo ya adomu nwumre ya ne abusua no bedi nkomo ya asem ya sa eto bo ne se obi de ne ho bo wo mo no plano ya na sunsun ye dem e was so mo de abrantie no na mu no beto public no obi ehun se e se ya se o mo asie na mo twetwa amfonyi enti o mo fa kuro ne meto wo se we ye tuo kuro ana se wo na wo no se nko na mdi mi nipadi aja ye nyama wo mu expect for ye nyama wo mu awusia for ye to asam no so e de amamo na Reverend Boache Anthony Kwadwo Boache wono eye kofare basa ye kendifo ya no oda asafo ato ne dinsa Resurrection Power New Generation Church ano na best November 2020 ene eduonu ba komo no ena yade bi ebebo papa panyin ena so nti no mokra no wa ya sabia nkakra na so no ba mo wo kra de se nkwa entimi engine no eye February 21st 2023 ena papa sofo otimi jemu a woto ne benkom so na sade amamre ene amane ho nsamete no na ewasa wonom etimi gina baba na eye ho enhyehyeye wonom etimi ade todwa na ebusua no de nkrata babonten ya wonom echese nyankopon ya dom na abrewa eyipoma kwan mu na wotwe wie ya ye ba besim ya no wonom e de Reverend Anthony Kwadwo Boache na yiyo no e ba be hyehye so asem wese ne nkrata ne beto odwa pe ena ne ho kan ne twotwo mucho
wɔn akasa ne yiri pɛ mu yɛ asantewa ɔbaa yɛ asantewa dodoɔ na ɛfra ne Mrs. Boakye wɔsɛ yɛ noa ne sɛn ɛna mɛmi akasa me ne me kuna wale mfinhyia pii yɛapra bɔ yɛ bra na ba mo wo abefa ne kwabata bibiri ɛde na gya ɛyɛ me akasa ɛmawura wo ya medie no ɛba ne sɛn ɛna mo yɛ yɛ ho hyehyɛ ya mo yi mi mu ɛwɔ saa ɛhyehyɛ ne mu ntino wakɔkɔ to akɔgye injunction ɛde atoto sɛ abusua no ɛne papa ne ma nyinaa sɛ wɔn mu nim na wɔn bufa so a ɛne Ghana yamamra no ɛne wɔn bɛdi sɛ deɛ sɛ na ɛfata yɛnkotie ɔbaa ya asantoa court injunction sɛm no sɛ deɛ wɔne nsɛntwerɛfo si bɔ ho nkɔmɔ faayɛ yanyu bia me kankyere nse ye yie into oba ne mre bi ye dwen ho no na ye nte ase ne mabusua pan bi jase hene ye nyina ye de asem na kwakodan court ese ye nte ye ho ase on hwe bi man ampa ye de call ye no court twhwe mu no wagye atom se ayie no enkoti se court ebe ka ho asem awie no obie ne ho kwan so obekofun ne ho eye Reverend Boakye abusua enko ho ne ma enko ho asafo na enko ho Reverend Mrs. Boakye onko ho enkoti se court ebe ka sawie ansana ye nyina ya bomu e de ayayie nti yesrem mo ma wiase mante Ghana mante be bia ente stefonu ye de junction atso abusia wɔnom de junction no na bufuo ba kyese break ni kasa ne mokra wei ɛyɛ kasama afɔ de ma ɔba ya santowa Mrs. Boakye ya na ne kunu ene Reverend Anthony Kwadwo Boakye a wɔyɛ kandifoɔ ene kɔfare bai ɛde ma asafo awato ne din sɛ Resurrection Power New Generation Church ya wɔ free mu efimpi mienu ene aduonu baako ya February 21st a na yi ho nsɛm ntansa ahodoɔ ene ye ya ɛbɛ mu na mo ama ne bobi ene ye de ama mo no ye hyɛ mo bɔse de ne bɛdi nsɛm n'akyi de ɛbɛ free mu ababia ne ye mfa nkame ye tiefoɔ yɛnto aso na yɛmfa mo free sa nsɛm no mo ne yɛmfa mo kɔmra so ye fiem na nra mbɛka ya yeso afɔ hɔ sikasɛm ene ne ntoto yeso ɛde ne kwasipro ne ka ne sɛ media budget review no ɛkɔto mra so dwafo ne nyina ɛyɛ akɔma sika no a ɔkɔkɔgye na fimu no ɔsɛ nhyisiye mu no afina pɛ mu sa no ɔkɔse bibi kyemra so dwafo no sɛ bia sika so masi ana so bente no amode ba meyɛ sɛ memfa wo hwɛ ɔman no so ɛmfa mo ɔman no ho bra afimu no nyina no sɛ bɛso me sɛ nsomie ɔsɛ afina pɛ mu no ɔkɔmra so dwafiem na ɔde ho nsɛm kɔto mra so dwafo no anim ɛna nam so ɛma ɛnra ɔsɔfo we sika sa no ne ntoto so wira kano furata ɛkɔmra so dwafiem mu a ɔde sa nsɛm kɔto mra so dwafo no anim na oguso ɔbobɔ ne nsɛm no so no a ɛna ɔyɛ ne sɛ afi wɔm sɛ afi atwa mu no nneɛma mu yɛ dene sikasɛm gye nsɛm na ma bia na bɛfa bia na Ghana ma de hye esu a na omutwa omani a na ento bia nim ne nso afi nneɛma atuto ye ɛmo kan ya akra kɔkyerɛ sɛ wo exchange rate sɛm a nneɛma ekoya ne sa inflation tete a ɛna ɛtete ba fam ɛna nsihu a sɛ bia wo kwa akɔgye bosia wɔ bange nsihu a de betata ho de ama wo no aban wo ya yɛ nhyehye afi 2023 de nneɛma beba ɛna ɛbeba fam na yɛra kanofo ya tansɛm ya wɔkeka yɛ nipa binom ɛkyɛ sɔm ne yɛ adwene saa kwa no so a ɛnyɛ yɛ ne yɛnkɔe ne yɛnkɔtie no sɛdeɛ osika ne nsɛm ne fa yɛ ɛne nipa binom a mo fi sɛ wɔn ɛne ne nya adwene no yɛne wɔn soso emedi ɛnkɔmɔ. CD depreciated by 30.0%, 21.2%, and 25.3% against the US dollar, the pound sterling, and the euro, respectively. This, compared with an appreciation of 3.5% against the euro and a depreciation of 4.1% and 3.1% against the US dollar and the pound, respectively, in 2021. And gross international reserves declined by 3.457 billion US dollars to 6.238 billion US dollars to 2.7 months of import cover. Mr. Speaker, on the fiscal front, there were several key developments in 2022. Government sought to, among others, strengthen its fiscal consolidation program, which commenced in 2021. The objective was to gradually return to the Fiscal Responsibility Act thresholds of a fiscal deficit of no more than 5% of GDP. The strategy included pursuing a strong revenue-led consolidation to complement expenditure rationalization measures. However, owing to the several factors,
government fiscal policy suffered major setbacks from both external and domestic shocks. Mr. Speaker, before discussing the 2022 fiscal outturns, we would like to note that the fiscal anchor in the context of the IMF-supported PCPEC is the primary balance on commitment basis. To align with this requirement, government therefore had indicated in paragraph 210 of the 2023 budget statement that the fiscal accounts will henceforth be reported on commitment basis, thereby taking into account outstanding and paid commitments of Abushan for way so for Hesika some any home pimpana wadia so yera Kenneth Yao Ufure Ata and yeten in Kadenra mid-year budget review na or the ecotomra swija phone na or say exchange rate no tetia titiba from ya babijina baby on kase ya nesa then so the total of year money de no na just a fee and yama baba na beba from ocean inflation so ekukuru ya kujina be 53 nom and 51% ene waya ene wa ba from a yene nam 40 nom ene ade and na woko interest rate ya so woko akwaje bosia wo bank ye na yede nsi hu bia hu de ama wo no eno so no kire se eno so wa kakra obeka ne se aboa ama adwadifo enwan ha wonum aboa ma dwadie ene business won sensem ekoye pa na busia sansem ya opani no ekaye no ene nanke ye kwa oma no so ye ne opani Clement Boatin a wo ye pani pa be de kira woda Ghana Union of Traders Association a etweniti aka ne se guta no nso awie ye toato ahoma no a opani Clement Boatin enye so nenso no wagye atum so ne ye bedi nkomo ere afọ opani ne nsem no a wo boss so no eso yegusu a ya ye toato ahoma no se wie wagye enso a ye ne no bedi nkomo e de afa ora Kenneth Ofuriata ne nsem a wo de atudwa enra ne ho. National Labour Commission ya bedwako ya wonum hwa apade ho nsem so wo mai mu na wonum de nsem bia todwa ya wonum ekyese yom wanwa yom ahudwiri pa se enne wo de wani ekyiremu e wo College of Education e makomako aduanan ensia ye wo mem hase no akyerefo no wonum nyina se wo mu eti atua na panyi pa yo no eye kasamafo e de Labour Commission ye rua Eram DK Totime woni nsentrefo e bonkomo e ma wo de ensem bi todwa ya wo kyesa wo hwe na wonum ene wo mo kabie wo mu nyina no etimi esinkonwa sebe ya allowance ahodo bia enam so teacherfo iso mo ko strike no wo behwe no apɛ no pomasibre e de ama wonum tools allowance, book allowance, research allowance, rent allowance, owner occupier allowance, supervision allowance. Any be a teacher who pay 21% allowance is here or chino. I buy MPJ car a woman and coso or a transformer. And send your sanity after noon now Kukushia. Now I'm going to say drain. Now for one share a dinkai emeritus or betum sabre more. On yes, she and Pamwa. Now MPJ Mukakrama. Now Emma took a seminal into me. And buy the one of Baba Boy and said, once I kushia, some parties are bubu in Ministry of Finance, Ministry of Employment, GTech, Fair Wages, no and counting anything at follow. I'm a way annual for Benku, Wajia to their allowances are all be signing a sape pepe, no bit amount, and you're doing cracker at all. I feel and can be she, and why, yes, say, tag for. So air cost strike. And they say, I say we did and it's as a wedding kind of bed down National Labour Commission. Am I come as you but ya didn't most of more cost strike. And I trade car dia Pacoma on say, Yamia don't want a year or China way. Wembra, Nemo prim idea. Is to see any shade, why I saw person do not be good for my own question. Oh, hold you on. As per the Labour Act, MIA, 2 years, ye dear 9 bit years from. Somewhere to serve. Now, I share a year parties or was maintain who are seen in Airbuno. Near to and Sapo, Yenu share. Now, I pass in the Pumacy break. Penny Paya or no near man sending it a home at the National Labour Commission, Jumakono, a Eram, DK Totime, and Yano, Eddie and Commander Ni Comonano. Ekwaso and now no padia champion media so e was Sompa in Kranza 90.7 wabla wa hine champion se twemwa wone panyi etimi twetwesa enkomo we say na no say ya pe na yewra owo hine e champion sa to ahoma any president de ma e sitak egono yewra prince obehime wone no etwetwe enkomo e ma wono so ne nya no awode ma yenkotie bi
Obakaya a couple of weeks ago, the press about one thing, but can't say, I said the accommodation National Labour Commission, almost the real number out. International expected to buy so. In fact, I buy a friend said 3 weeks. So from that time, no, up to the end, no, I buy now to know my years, all the sun will really no more by year. I share any more and any 31st. Service have been paying for the car and say, Kotunami fell to the Enyagopa. It is a Bosumi Yasu, near Antia buying Candia. I just and then on National Delegate Congress, Ishia Kumasi Hano. Assembling to the Koba and say declare strike. Penifuna workers in tutors in all the 46 colleges of education and quotation fee. Damn the consequence. And Kopim say a buying bay near to say, oh, yeah, Sunday to me a bedroom. Orders are court the bar one thing. Say court at the orders bar one thing or case comply ABC. I want to mean Casema comply with A and B into no Mahua day the Mahua day beduno. As so I'm because yeah, or my mua, yes, but say a buying mumuno a bit chasa in a bit miashe near this. A buying should be the first. A buying government and data science to be the first to show say omo irrespective the rule of law. Obedim raso. Na yene by day workers no. Yes we have na example am certain no yes we to me ediso. International Labour Commission the ruling about out. There test case for all of us. Said National Labour Commission the orders about out. Now almost 2 months, 3 months won't comply. Now yes we decided see enquajuma. National Labour Commission corona no ebe to me abandele around that. Who prove to the people of Ghana say ye nyina na Ghana for ye nyina na ye wo equal rights, ye war administrative rights, ye war human rights. I say ye nyina no emra na edi so we ya aban so ye worker no e say nyina edi mra so. Enti no ye de we are simply saying say aban should comply with the orders at the buy. Na omo be the needful. Oni akwada kwa fom na mo ba na ase edu amangudu akese na se mesia no waje wa home na muduro hwim utwa mo esa na akwada no enema ni mo wa yedu ama no kwa enko no wahya ase na omunamuna nanim nte no sitak president Yera Prince Obehima ena oche se o matwen ache aban no madinkita ho ache ba bia du ne de mo aye din ti o mo so edo mo na de o mo pen o mo ne nyina egu for me ne de year strike no wono ma hya ase Labour Commission o mo se famla kwan ma wono so mo kire mo ya de de akire wo mo abusuan fe no obeka ho aye ka mo se Sompa 93.1 FM ye wi aprem to bre kase ana nsam no ba bia wo bia na yeguso a ye de ema mo style bia no sa wote enka wo bono ne afumantam ne mo a aha Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM and as our bono is mantam no mo say ye techiman say ye nkransa say ye kintampo aha say Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM and a Ghana for na nyina baby a wote mene baby a ohweme aha Sompa television na dama and na wiase afa na nyina yetime duru honomo ama wiase nyina ate ye ne abusuafo ye to akase no so from Free National Labour Commission, woman ensemi so, woman ya cheche for no, woman mansu ya be hon, the informer enko atnaya, a she incrassy, any a papa memo some, one so unma akache, or so for dano, a honorable Dan Kokubuchi, where I'm Raspe Jenny or woman Raspe Jeffima this year, a war or crabaton pursuers who were mantemo, and run a bit to ja, said, Mammy, Irene na Tosiado, was Samano, and your mamma Penny and Adu Danko for the so no, and a common fund dinner, yet they call somebody incrassy, any a papa mumeboa, Emma itimi concan were so, na besina, obedi minister, one even crassy, any a papa memuso, send no befre urano, amana fana colwa, wafa uranem wano, amana juma, also yes, also for incrassy, any a papa memu, I won't send some so concaneno, one said I'm one papa bia, and was samai, mammy, Eddie mamma penin and Adu Danko Kufadua, and that crowd the chi, no, a quack, uba, yes, say, my me Irene na Tosia do Crano, and the Juma to and I'm Sana Munto ya, Ira Dan Kokubuche, what to no. Na a woman sacrate be a my, ya, Edia dance ye, some a minute in the Juma to one more dear, na and I'm so, and my some performance and for, and say, Yamusabusa, you run no ya bankrupt for one or more etch your main cinema who don't know, Yankobisa wunum, says how common fundy, and Ocresa my, na ye say, bear say, a fimuni in any of future Mukra dear Crano. Once the grand to mo, and me assess my menocrano so bet ya. I guess I was say, or no, ye find this year, or no, ye find a connected some poor be, no, why, Eddie are two the anymore the amount. Sana Coswana, Nabusian for Epusua Humano, Epusua Humano, Epusua Humano, Epusua Humanoa, ya will be an year so, and yes, so, Samono Casa, a Jamabana was so, Musrosa Moko Casabiana, ya do a Juma dear flu and some, and the end is a young call,
wɔn nso so wɔn adi abankrakye adwuma no ebi pɛn kɔbi so wɔn sɛ common fund no sama ɛyɛ ano ɔhaw bɛɛ paa ɛna ɛkɔdema mɛnsini no owura ɛkɔ frimpɔn ɛyɛ kane DC ɛde ma adehyia ɛwɔ sɛkyerɛ central abaton pɛsua so ɛyɛ insuta kwama bepɔ so abaton pɛsua so wɔ asantema ntɛm ɛne ne di nkɔmɔ wɔn no DC ya wakyɛ paa Ghana nyinaa wɔde DC ya kyɛ paa ebusa ne sɛ ɛgya wɔ experience yi ɛde adwuma yi a wayɛ akyɛ yi sɛ common fund no ama ɛyɛ na ɔhaw bɛɛ paa ɛna de brɛ wɔ sɛ DC common fund no ɛho abakɔsɛm ni sɛ ɔmapɛdin dada JJ Rollins ɛna ɔde kɔ constituent assembly abra yɛbɛ constitution no sɛ yɛmfa nhyɛm na ɔno ɔde awie ɔnam awiemuhyɛn ɛnam wie mu no ohunu sɛ nkurasefoɔ yɛ dɛ ɔmo brɛ nti ɛsɛ sɛ yɛboa nkurasefoɔ ɛna ɔma common fund this is assembly common fund yɛyɛ nhyehyɛ na nhyehyɛ yɛyɛ no kyerɛ sɛ ɛyɛ sɛ parliament ɛna afi biara no ɔmo yɛ nhyehyɛ ɛkɔ ɛbɛfa so a yɛ a common fund no yɛbɛkyɛ nti sɛ yɛde kɔ parliament na sɛ yɛyɛ nhyehyɛ no a na afei common fund administrator hwɛ sɛ saa nhyehyɛ no a yɛ a parliament ayɛ no ɔmo bɛyɛ so ɔmo bɛdi so pɛpɛɛpɛ na nokwasɛm nie deɛ akɔkɔba ne sɛ ɔmo yɛ saa nhyehyɛ no a ɔmo frɛ biribi sɛ special projects almost after the business national project and yes I work reserve they just a common fund no uja kakra bi so ha ya administrator no etimi enya kwan bi e de boa nipa bi ana otimi de ye bibia ya ope yes de ope but otimi de boa say dambotwe ye nani abre wo ho no ene say de di kan no e kwan bra ya opa so a ya wo chiche say bia ya she element a she embra kwan fo so ya ye chiche ni dambotwe si saa hyehyɛ no krampo no maame no ɔnyɛ dɛ oni so sɛ bia wɔhwɛ sɛ bia hyehyɛ no ayɛ no assembly wei sɛ so onya wei metropolitan assembly wei sɛ so onya wei district assembly wei sɛ so onya wei municipal assembly wei sɛ so onya wei saa hyehyɛ no maame no ɔnyɛ dɛ oni so afei deɛ ɛtɔ so bio ɛyɛ special projects national projects no mene ade ayɛ keka ho no ɔyɛ nhwehwɛmu nea ɔpɛ no ɛna ɔyi sika de ma no ɛkɔyɛ ne mpuntudwuma nti deɛ ɔno dampɔtwe pɛ so ɔkyerɛ ne sɛ wohwɛ mu a asɛ maame no agye biribi biara bɔ so deɛ ɛdi kan ne nhyehyɛ no koraa yɛ parliament ayɛ no ɛnyɛ deɛ ɛyɛ odi soɔ afei deɛ ɛtɔ so mmienu no ɛne sɛ reserve fund na yɛ a ɛsɛ sɛ nkɔkyɛ ma obiara nya nea ɛfata no no ɛno so ɔnyɛ ne saa ɔyɛ nhwehwɛmu ɛna ɔyɛ na saa deɛ wɔ sɛ ɛsira dɛ ɔnkɔtwere because baabi a ɛtwa mu ndc abae meka ndc one brɛ so na nyɛ saa koraa na ɛnɛ teɛ nti sɛdeɛ yɛsi ayɛ no deɛ adeɛ ɛyɛ ha dwene yi ɛno nso nso aso ɛma assembly ne sɛ yɛdi kan no ɔmo a ɔmo bi dada fan sɛ bi koraa municipal assembly bi metropolitan assembly bi oni ahukyere mu ɛnso san sɛ ebi maame no ɛne MPB a yɛ wɔ hɔ ɛna minister bi a yɛ wɔ hɔ ɛwɔ twɛtwɛ bi soronko nti no na ɔde sika no kɔ hɔ na assembly saa ka no ma ɔyɛ so biribi a yɛ mo hia bi amantan so ahu na kyerɛ sɛ ɛmmoa ɛma mpuntuo ɛma mantɛmɔ ɛne district assembly saa ne teɛ nti ɛnyɛ deɛ a yɛ a ɛboa koraa district assemblies ne nyinaa afei deɛ ɛtɔ so mmienu you see baabi a ɛtwa mu nanka saa sika wɔ sɛ special projects no mu ne ade biara yɛne biribi biara saa ɛne national projects yɛne biribi biara saa reserve fund nko ana ne ɛwɔ menim bra yɛ a saa special projects ne national projects yi bae saa deɛ wɔyɛ wɔde aba yi minua edifiti pɛpɔ sukura yɛ a ɛba this assembly common fund no kura mpori establish yɛ yɛsɛ sika no mo fam na fɔ mmɛnfa ne mpuma nanso so saa national projects yi ɛne special projects yi ɛbɛba sika yi nyinaa ka soro hɔ ama maame no a yɛ ɔte hɔ no wɔde bɛyɛ de ɔpɛ ɛnya deɛ sika no bɛba district hɔ ama yɛ de yɛ mpuma bia eti na sɛsɛ wokɔ this assemblies na lokwasɛm ni ɔmo brɛ MPB nkɔ so because most of them no ɔmo defend on this assembly common fund ɛna ɔmo de yɛ ɔmo ntuduma even current expenditure because the current expenditure ebi fuel top any say the omo repair omo vehicles any import some staff bi a omo employ omo common fund no na bo omo ntimi chi omo ka enso ni nyina so na e ma e na omo pay assembly ni omo say e mai omo ni nyina asemu na nko hwe mo ase da mboche no wo antibia ba mu Honorable Ekuoko Frimpong Ghana Yabako Semono wono ene DC ya wodi DC ya che pa odi DC Rollins be DC sa ena ode ebaya nanu ya atamele se ne dwoma mamokoyi eno de ne dwuma to no no che se ade a ma me no eye no e hadwene e ma DC fo dwuma eye de ne de ma wo no pa Ebusia fe yen kwa homa no so ne ne anua be ma kwadwo baafo enton krama yen ewo enkrapumpuni matem na krata ye de anim ne kyeremu a MPP amanyoko no bedwa ye wonom hwa abato won nsem so e de ba be ma wonom mo kilita frank emui enso ye de wonom de nsentwefo hyemu die bia hyehye so a yen kwadwo baafo awie wote yen ka wadaroma ye mo ha Ejo se minu aba be ma na pom to say
Nyamia no bibia boko. Yada nyamia se. Yanya nti yesen pipi amanyoko no yenhwemudie bi na ne nyina no bo yenhwemu asi asefade be ho na ensem ben na wo wesa de agu ho na awie. All right, me da we be ase edeba MPP atna ekete o asalam down. Na ene na putumpo ye national chairman Stephen Ayensu in team. A friend some chop for say or one same be opposite the FA and then awie. Send a bear a far or more about to mobile to 26 August and on timelines new road map or more the atu to say yeah about to know more the ebe juma. Earlier yesterday no and more extended a press release at the ma in some chop for FA and say yeah oh my yeah baby call mobile to abano any about to know emra any agency or money electoral commission na akono and on more to krataba a month. Then no and a national chairman election committee no Asia punto party office no. And I'm moto to actually ask a point of the first one, Jenina, and the first one, and for Uyini and answer or how be Emma. Now, I'm on my year 11 a.m. say, Yambran on fire and 73. But as of now, I bet 11 a.m. now, but from Zambia, we are catching about Echaguno. So, if any phone any issue, but we now so far, more a year party office, no, a strong conference or no more, or more meeting, no more, no more about the media, and no. And in some way, of course, we have to get the hand. You watch you my train said, if the poor baby, a movie now more, and simply if you are no, or what you are to themselves with, I swear, I can afford it right now. What was it to form more getting the same beer and him, sir? There be a degree, some celebrating a kind of deny about for no, and say, no, and I view to know, and finance minister, I the budget about it, but you sure say, Omoka about for no, about the economy. Maybe I'm better to an economy kakra and more than what finance minister and few MPP are buying up a economy no it's and only in same yes I'm sure for election committee in the national chairman we are still using very baba to a yes I'm sure for any players you have to Ghana for the people. Ya kwa no manu makro makwadwo ye na kwantia ensesa prebo nti ma ye force ya Yankopon ya adoma nwumre no nsia brem kase ebo no so no de beto dwa bia no aboabo no de abrɛ ye why. All right, we know about Ye nua be makwadwo ba fo eto nkra de free enkrapumpuni matemo e de emma ye na no de sem ne nkyeremu ahodo ne komobo e de ekokotie ye. Ye to so na entity Sompa FM nsɛmtwɛfa babatu apono so wiei e kyerɛ sɛ efre na no pay e de eba no a petrol and diesel bo apejanemu petrol and diesel bo apejanemu we chamber of petroleum consumers for and a day ebetu just say wahye so a na watchi mienu bia and na watchi bia yewura mu bia no ya na watchi na asase no emperifo kotena se ekosesen ekohwe petrol bo no and from Ajawis aboa gas ne ho nsensem bo se de sitie wo dwama so na adwom de aba betoto Ghana de ho na fe se ye be pegyamu se de besi wo no mo a na no so womo aye ho adwuma na omo tena se a womo ekeka ne masi ani no na yese bosome August ya te asimo nne na hyase ene na wotwi mu no womo ekeka ne ma de si ani a na yese petrol bo no kwa ena ebekosoro anesa na mpedifo ekire se owe petrol a liter baako bia no enam eye be 13 Ghana cedis 27 pesos eye 13 Ghana cedis 27 pesos eno no eye liter baako petrol no ena diesel so ebe ye 13 Ghana cedis 93 pesos 13 Ghana cedis 93 pesos ena se ode kototo from Ajawis aboa gas ho a na che se eno no so ene number 11 Ghana cedis 79 pesos 11 Ghana cedis 79 pesos na ode petrol do no ekototo ho a petrol na ejina 12 cedis eye 45 pesos na ejina 12 cedis 45 pesos ena na diesel no so ejina eye 12 cedis eye 45 pesos sa eno ene nei entity HSE ebo no apegye mu efri na dua yi ekona ye kwa mano so ye ni opani eye Samson ade akwakodi enkomo wo ye opani ba ko a eye oko chamber of petroleum consumers ya wo ye nadwuma eho no mo ni akwakobuza se e de asem na esie enu ntifira no pay ye kono petrol and diesel bo apegye ne mu opani ade wotemenka ewe ye mo ha emo akwaba mejo so mejimedi se wo ho ye me ho ye pa na mo so so Erade adom yeso ye ho ye na wie de me hu anim da bia ya na ye di nkomo a me hu anim okay hadi what the abefo ayina achievement
ye dia be for afidie na chew na ye bebusa se e dia asem na asie ye no nti ama eye petrol ne diesel bo no ye hu se anopa nyina ekono every 12 Ghana cedis eye 45 pesos na akwa gina be 13 Ghana cedis 27 pesos ne 13 Ghana cedis 93 pesos yi. Yo, but I'm here at here for you. OSHA, as per the deregulation policy now, every month be a review a year prices now. Now, I started with the first day of the month and now the 15th day of the month. Into OSHA, the first pricing window for the month of August now. Over the last 2 weeks now, computation, petrol and another fuel prices now, increased by 9%. And I will say a year petrol war, a year 13 cedis, 27 pesos per liter. Now a year diesel swap 13 cedis, a year 93 pesos per liter. Now a year LPG swap 11 cedis, 79 pesos per kilogram. Miss Adam Pacho Menka. Betonka. Now Obibusa say gold for oil. Any sania mania may yes good for oil. Say crowd your gun yes nya company bia washa see crude oil one na bi wo Ghana ha say ne nya fu woni ade ade de free mu na fe dollar sam ne ade ade ebebam say yes the gold and e kwa akwaje oil ne ade aba na say company bia start na ne crude oil ne bi wo ho no mu a say dollar sam de enke be kan say o say kasabri kra ne ko say enke top petrol no fofofo kro wana. Yes, okay, good for oil now. So that they be say any impact a year fuel prices. So because one, the quantities are they ban extra. Yes, say a year 40,000 a year metric tons and are good for oil no edemayen. But Bosumi Biano, you use a year 350,000 metric tons. Into all the 40,000 metric tons of bar. And now they say do more a half and I say 1/4 crowd now what I say it be making an impact. And now a boy a year good for oil, a year a more filling stations for no more use. And no a boy the I'm trying to craft German super a pet the gold and they share it or money now the same price into making impact. Yeah. And now a year a German super so kind of you say now talking about private a year refund, you know. A private refinery, name a board of the Bajian, say the cost a Panano Honoma, send or the Bajian, say a board bet number from the a bit mama, you found why you carry the quadman and they say, you economic now, you could just $4, your coffee. Now, when I knew you $3, near Sadia Banon, a bit matty, ama, a year car, year bono, who now you didn't have to me number for it. Nina say, bit Matama or your refinery, I judgment. Now, after a year tax set that's not a buy bit my ship will be a few because tax component now was on and Dawson. It's a German so board cost now a year dollar so more than cost now a money a bonus cost tax at Dawson was na obi susu beka ne se be se 1 month ni ebro 1 month kra be 2-3 months ni no ya won se yesika cedi no atimi agina kakra e ma wo ntoko wo ne dollar ne kon wo ne pounds ne kon wo ne euro no e kon no a ye beka se agina kakra etete e de ba form one sa e ko ba ne se e de asem na asie e no nti no e sa so pagya ne mu no so e un se petrol bo be kosoro aye ne ma miensa e adwaman so bo dollar any cedi na hoodin e na eto ahodo eda so dollar no anase cedi na ejina hakra e na adwaman so bo nso apagya ne mu fum e na eto ahodo a eda so no so no edoso enti cedi na hoodin na enya hakra no ekra na etima bo ame yenya 9% increment ka cedi no enti be nya hoodin kese dia nke ka ko be 50% a ye de betumu enti yes sa ni ma miensa no adwaman so bo ne de ye ntimi nya ho hwe but ye cedi to dollar ratio any tax component that so no eno na esi etimi ehun bibi na se dwaman so bo no e kosoro a ye ya no emi etimi ahode ma so no etikakra e de maye Obani Samson ne me yenya wo ha se na yenkoso amfe ani akire enti we de betima ba se bia mo ka ne se mo next pricing window no se bia de ma giregire ye kakra e be sa tia ba form ana. The next price window no say likely say a board bit masa akosoro. Okay, yo. Ye da se ye de ni di akire bibia ni so na bro ye so e be sa aba onche bi onyame nhira opa.
Observe for Penny Samson a day a year penny Pabakwa, or ye Juma or Timber of a year petroleum consumers mo and ye no aqua coding commono ningina a year petrol boy ya a pejanimo and a day yan number 13 CDC diesel number a year 13 CDs 90 a year 3 pesos a kick 14 CDs no and yan aqua codi home commono na yankuyachi Yeni Guta Vice President Openi Clement Boatin enko enkudin komo sembe kaya enra Finance Minister Ebobon nsem so no o say interest rate above from exchange rate nom ejirejina ye ena inflation nom ne ade enti ama business I say business ye ekoye adwadifo wan to wonum ye omo ho nchiri wonum bio na omo susu na didwai ye kobisa say no kre so omo ho to wo mu a omo enho nchiri wo mu bio na Openi Clement Boatin eye Guta Vice President Openima hai Menua mejo so na munyina mo ho tsɛn Awurade adom ye ho ye na so so ye da nyame ase wama de fa chien die ye bɛda na se ye da Awurade ase sɛne ye woda na se a no kra sɛne vai eye kenofriata bobo ne nsɛm so anura sɛ interest rate agina teteba from inflation so teteba from na exchange rate no ne ade ne nyina toto ye ma ne de mo adwadifo yi sɛ ye sɛ mo ho tomo ma ateti bia nhyɛ da ni ho no bio no kresa yo menua medical adawase sɛ wama me sa kwanyen na machia otiefo nyina yo yanura ye nyina ye nim sɛ finance minister or the ɔman ne sikasɛm a yɛfrɛ no media budget no ɔde ɛbɛtu dwa ma yɛ nyinaa no yɛte nsɛm a ɔyɛ dɛn ɔkae na before no koraa no a ɔde media budget yi bɛbɛ yi na yɛn no as the business community no na yɛwɔ expectations bi a yɛ expect sɛ ɛnka ɔbɛ addressing because those expectations no ne nyinaa contribute and the cost of doing business is high currently our memoha. And some of our expectations, you know, and expecting a say himself could be debated on the Rebecca Parliament. Emma, the Tubi, I found a COVID levy of 1%. A buy. I no, what crime might be do porter, Ubetia, sir, COVID levy, no. The sign war. Levy be your friend a special import levy. I 2%. I no so no. Abanya a year NDC abanya tremono and the sal levy in a buy. One just says that time no one here sikabi Eddie you may be and Tina who here say on this sal levy in a beba. One just say will be a friend a sunset clause and a yam repemono on his cabi on ya on be yisa a tone fuel. I mean your own and our own. Efi abemu MPP so bae no on beto aso a egusu ejije eto no enti no our expectation was that say to no emre na twam enti ese no so won ye den won eyi di fuel na ewo ho bio na expect no eye VAT ayitua wo memu ha on say VAT na ayitua wo memu ha na enye uniformed ye wo won a won tua 22% I friend standard rate because of threshold bia our asset says nipa no fall within that threshold of 500,000 Ghana cedis within a year, and therefore one necessary won't tua standard no. Any one so won't tua 4% flat rate, and one threshold no, 200,000. And I won't so won't tua be cra. Then so sa 3 categories of sell pay. Yenina your marketing ube duma one wo uko asafo market sankrofui wo uba magazine sankrofui wo uba nkran aboso kan a sankrofui wo uko makola ye nyina sa categories ye wo the same place a ye didwa and na customer no a oba beto ade no anase consumer no oni hye bia se ese se oto ade wo obi a on register VAT wo and therefore it's said people on register no or no only VAT and the name na cheaper no enti no customer no tem bi obe prefer say obe ko say nipa no kwakoto enti e ma the VAT system no e wo memu ha no enye uniform enti no it was a expectation say sa you know na obe address it. And then the issue of
shipping lines charges. Shipping lines I won't memo ha. Charges I won't charge no. Minua I was through because we share the percentage of the shipping line charges. What the total clearing charges more is about 4 to 5%. Now Ghana, within the sub-region, you know, yana yedie ewo high. Oko baby to say Lome Porter is about 1%. Oko Abidjan Porter is about 1.5%. Oko Dakar, Senegal is about 2%. Oko Lagos Airport it's also about 2%. Ghana na yedie eye high. It no contribute to the high cost of doing business. Not to talk about the policy rate increase here and also so the lending rate for banks and these are our expectations are now expect to say also for no obey address it now nyamin chadum last week Wednesday no and we invite you and to invite you know the koko shiano and my head sir our grievances and that's our expectations and not to the name the no my say this media budget here obe presenting or no crown or may ask for any supplementary budget via beface while overspending and therefore we need this supplementary budget. I think so no for any additional taxes behind your day emma into your grievances na yakani no what's in na emu no obe factor no about the main 2024 budget on be reading in November. Set time no and obe factor your grievances ni na. Now before that no crown on a series of engagement, stakeholder engagement. Na yina no ya try doing na ye the way on be factor no about 2024 budget in Ediamai. Yo. And you know, na him say, Obibeka say, the hint of what was going to happen, and therefore, na expect to say, Obeka as far as the business community is concerned. Okay. But Ubisa, Ubisa question be say, Niema Oka, you know, idea be addressing the concerns of the business community now. In fact, we must say, who say, CD no enya some marginal stability be because you heard last year by this time the CD was hovering around 14, 15, 16 CDs to the dollar. But as you see, who say a stable kakra about 11.6, 11.7, 11.8 thereabouts. Who say inflation so a decline kakra. But some marginal a year gains here and no and any bearing the high cost of doing business because gains just marginal and senior what share boss say the main budget of 2024 obey addressing the consensus na my okay. And then I hear him because I know that you want to be you bet me any the benefiter translating so across the pocket of the consumer. And your Penny Clement but ye na wase na yemfi ni achire ye be fra to bia na ye be sa ba onche bio nyame nhira opa awie menua mensume da mase pass mama me sa kwanyen abusua for Penny Clement but ye vice president awada Ghana Union of Traders Association a etweritia eka ne se guta no igina we sunu ada ye ho kakra ba ye ba nsem ne pia ka achire. Sesia Ghana hadie open internet papa smooth fast bemo waye dia we bia with speed dia Cloud Ghana internet and from one baby a share say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma said demo any entertainko na ni speed ne so de wo ne saso da say jumem efie anabe bia wo here internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santa memu hanko na wo dia woni how kra Cloud Ghana na Ghana ha or providing internet connectivity and twitchini muntwitwensi dem say smooth dia wodi ebia content terms so dem out say Wi-Fi and now hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation net surveillance digital security locks and web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana etwa utuma say wo dem any speed ne there esuni seso esubimba Ghana hada simple
Wunya how bia. You provided 24-hour support. Demau, Yamrantiano, Wofreya, near Drew Hodadada. Or how bia send your tibia. Your son know the amount. What to me a cost the internet net did you media bia woody bia. Ope a chakwaya, top high, opposite Love FM. Yene Kwama Rural Bank, never dine bakum. Frame Mr. Internet was 0202 699 110. And now 0244 601933. Ube to me so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa. Ebusiafo yebeda mu asesa majibrani adaji atwen ya me anum nsuo tew abaye to ansam ne so de amamode a na ye kwa ahoma ne so ene Madam Dorothy Ofori Sapon wano eye asante matam asenum twerɛ for penyi ede School Feeding Caterers Association no wano akasa esa eye national executive member wo association emu na ne nyina mu ene sebreka krede no mu bosu dwetre ede gu aban no so se wono market ya ho nsem bi wo ho a akwa kekem na atadwefo we nrada wabra ye raken of oriata media budget review no wade ko gina mu e wo mrahye badwam no wo kyeresa aban no watue ni nyina manaka 2023 second term ne nko a e na wontua ye nkwa homa no so nko bi sama mesa asɛm a ye raken of oriata photo samfo kan ye eye sa pepepe e na tia na ma me wote ye nka wie ye mo ha meji so obapa no wapo mu ye de Majority, yes, musika na akam ni nyina monsaka no kwasembe ne wowe mu. Madam, say good afternoon to your listeners. No kwasam say. Hello. Mami do yet you pa why? No kwasam ni say. Abaya tia within 6 months. Pacha mitimi kasa. Mado, yeah the floor na mounty kan wa asem nyina said the asem ni sitie no my entie why? Hello, Madam Dorothy Ofori Sapon, wadaro my the floor na mount asem wa ye rafoto sanfo kan ye. No kwasem be ne wom ye de nyina mounty entie why? Me pacho you. So many things na yaye de dana. Na abaya tumetua last year second term, third term, and this year first term. Enti yada abaya se papa. Acha saka de he na onchi aye. Network na ha adwen, but so what to menka. Abai Onuna Chesikana Magenda Ministry, but we are still experiencing non-payment and underpayment. And only the two try. Payments and only underpayments and only the one in Wadaroma. But I'll say now what kind of payments and underpayments be an only a dear hang. Aha, sir, a 2018 banner. A year Nesicano, which you are not money be abekasa yedia maya. And now she said, Misuku na ye try and Swati and Tianina. And Tiana be 2018 up to date, we are still experiencing it. But your new minister now, Wabano. What she say? Say, Abaya Chelsea coming in now from last year, a basic this year, first term. Would be we see ka buyer from last year, no. Ebesi sambre no jiwu document ni na omunsanka no agenda no mubetua ena minister we nankasa no we show interest or the eye no no an investigation wagia tum say owie ni nyina obetua obia ni sika ne nsanka anase yetete n'edwuma no so a oye na yetua ye enti amaye arehye mu kakra. Majority, as has some nas also monsa and the our kind swing chemuna as a monsanyan can see canan casa. Which is which Wadaroma. Aqua this war for ya no share a man in Quadaya dear was a gender minister to said the Awokan name of Sicano, Emma Bomma Bosso Mancasanya, sir. But I will say, the can't make Monsan Casanya san up as a trim.
ahoma no mu twetwe sintimintim ye abusuafo ma yɛmfa ne sia nyankopɔn yɛ adoma nwumre no nsia brɛm kase bɔ no yɛne ne bɛbɔ nkɔmmɔ na wakyerɛ mu yɛ di ama yɛn ɛyɛ rakeno for yata se watie sika na ban yɛtua ɛde ama wɔ no no so kyerɛ mu sɛ according gender minister no anasa ministry no ensɛm nte no wa wo nsa aka na yɛnim ahoma ne ntotɔ mu nte sɛ bi nsa aka ɛna bi nsa aka yɛ nyankopɔn yɛ adoma no nsia kase bɔ no mu yɛsa ne bɛbɔ nkɔmmɔ na de ɛwɔ bia no ma majority ofori sapa sante mantama se no wɔno ɛne trɛfoɔ ɛde ma ɛyɛ feeding caterers no ya wɔnom so ɛwɔ asante mantama se no ya yɛna se Cloud Internet Ghana wɔmo ɛwɔ tech top high hɔ no a brosa no akuma uma rura bank wo mu no ye opposite love FM no hɔ no mo from 0244 601933 0244 601933 Tabita Clinic Kumase your sofula alignment wafro sofula interchange no a odo nature patase no won send fa so hɔ no ye wo and Accra so your Medina takra de ni sunyan eso so your honomo for 0260 1962 0260 1962 ya Bolivia Enterprise Future Life Smart Food. You see, your food is your medicine is your food. Any kubuachini nkomo or 0246 01 0150 0246 010150 more sofla alignment opposite Papa Bulaji multi home stores on moi and as so as a back clinic there was his stroke no tatashe obesa sorry obesa nante obesa so to America bio omo Oshim School Junction and abarakese so omo 0243282629 0243 282629 and amami a base say we watana se watano so patrapa new site on wa ya de ne de ding near cancer some just say you seen toya de no near de ding no mami a base bra non fedrun kan friend no 0243 345392 0243 3453 92 abusia womo eneta ye che awie bia a wo bia ne timi ba ye babesomo me de ya bo amali bia bo gawie me ne ohine ire ma me kwa ye bo sia ma ye fa sante ye bo Benedict ye wura na sedan so enfa ema no ye samufo panyin kokwa Veronica Jando akosia somwa ya Grace so fo ma me premier ni eye akosia je wa akode ne kwabna kese wo nyina afemu de eka ho bi ena kase etimi ebedan mo news screen ni nyina ye wo Sompa 98.9 kwenya kwa bro no ma ene na pamfo sunyane yedam wase sanso na nkranza Sompa 90.7 ekua boache wa sempa yetia ne papa toast mo so esomu ewo ho Sompa nkomodwumedie eye bola sofo ma me premier ni amesa papa bi obeji adwa no na wode atoa so ede amamo wo medi ho yaw paawo ne nemre musa wo mfa wo a enye Tabita Clinic ena wokọ me de heba de me nkobie mu ya kwa bre wo bekwa wo hu hwe ejadunya abotre na Tabita de omo da soro